Osagyefo Oseadeeyo Dr. Agyemang Badu atosumienu echiremu a ahonini a eni ne kurom no ehane pa ne senti nyade obetwem ama aban abeprapra ne kurom edi ama no one ne manfo aka bomu a wonu ankasa eprapra won kurom asiesie wo se beyi a obetimi edi honi odi adesede eto ne manfo enim se onya ise bebia no wotu nwura edi egu no isanse sa ne emeyi a ene de yade eba kurom manimi bibibia nya be ye kwa abane ne hwane nya no ya ne ato aba ya bia mabia mfie nan ana no wada Roma o Ghana fo enne bia opebibia fra abane mboa enne bia so be de fri be frifie Enwechi Dr. Agyemang Badu atosumienu esabo imanfo kokko se wontwe won emfri galamse ho wonmo asase no eho ban isanse galamse yi esese ensase ene ensu a ewo aman ene nkuro awodo so 24 karat gold no papa bi no Dormaa kwam nana nso ba de galamse no nana be sai wasase no nana wada Roma ma ba mensa da mensa yem adehia na ba ye galamse essay asasi Dormaa kwam no nana wahu ani die kwanso chame we da honchim da dua wahu mensa no se ne mesi ye no Dormaa fo ye yese ya be se nyiwa obi apentokwa a onyere omra obi a se bebe kan se ba ya wie ne wo kobo bebe kan kokori ana wo ye bi ope owu a obenya Enwechi ena wodikura wo nsesresu a no ewo Dormaa traditional area anakumtwi asamo odikan ebo Dormaahene abaso se wetu saa na moyi ohyebo se one ne manfo nso ebekosoa asiesie ombro no awodo so se beyi a enkofa yade bia ema besre nana no samwo bi wo ho sa na obetim de aboa kuro ya onfa moye ye to so mienu ye kwa ye be satoreti ye edi nsuo ne twi o enya ne kwa sa yensu esu ba akopɛ no ha nti sensuo so kwan bi bam obetima boa ya enkura wodo be se aduanan baako ena wonum enya sa clean up exercise emu chefa ebi ne Dormaa nkuro enkran kwanta wamfie esuhyiaye wamana afo esotiano ene Dormaa akwanmu